ɛna nso awurade yankopɔn nsira no mbie kwa ma me giri sɛ ɔho yɛ paa dwumadie mama Kaakyire FM mama Kaakyire FM obi nim a obi kyerɛ dwumadie so anana gusu a ohwe na ye dan ho aba no me bi asase e bobɔ ba ye yasɔfofoɔ so dan ho aba na afi ya behwɛ pan befa so a bibia betumi atoto yi ye besere edum pempenso bi a asɔfo ayi munya akotere kakra sɛ mo a edum pempenso bi a e ba mo na asoma mbɔ mpa ye maye eno nti ye besere maame agrada abeto ayampe bi kase e pa de abehwem yasere mo woduro na sɛ edura mi na sɛ wo hwe na no ma ntumi nkan ya ja ne twam kai mo se maame abufuo sa no so de no ye ba e beka ho asɛm afi so adum chevia asɔfo panyin kase ɔno nso ɔde ne de aba abɔntena anya sempum akra ɔbɔfo rebe ɔbɔfo ɔno nso ɔde ne de aba anya sempum ɔno nso de aba betum a ɛsɛ ensɛm no gusu atrend butubutu na ye kɔ na ensɛm no mu nsɛm no ɛsoso semu nsɛm ɛsoso pa nti ye dan ho na yaba ayaba yɛnkɔ yɛma me agrada so na yɛnkɔ na yɛhu nsɛm na wɔde ba yɛ no ade a ɔmo ayɛ ayɛ ne ya a maame ne ka hwɛ nsuo bi a maame ne te a atumi sɛ ɛno ma ɛnkɔ yie ma no koraa yɛnkɔ mra Mama Kaakyire FM wadoma enwan ponche wodi amenenya mo first and last wasia me post to be me video a me da nyane ya ma ba na mo chochonko mo ni chase bi nsam o me page ase wasia wo mpem asam abaji de o me page ase ma frao wasampafo agimifo mo nwan ada obi so evangelist una evangelist una bebu ma una evangelist ni ma me agimifo yetimi be gina TV so take 2 hours to preach the word of God. Any pabe 10, any pabe 100, and no mujina so. Wadofun kwa beba betie preaching kwa siya. Na de mafanya minti min dress well. Ani brief for amoni breme. Me shata ade kwa de yamoya. Kwa siya penny. If you don't like me, obaji do me page ase. Na mumu bi na mo ba tron sem funu ma famu pictures. Sa no ma wenti na message no. Ana e bebo bo ne pa. Hey. Ediso for Mama Kaakyire FM enti ye wo man pa o da bi ni wo man ye besere mo na abacho na akwa ya akwa di message adai SP Appau nyo mami pa ye program a was in pop 5 na ni pa miensa na do pon kwa na we na adenti na wo de message sa ayako wo ye na de e fa ho bai so for be mo ye na de wo wasem pa ene say ade le how ade do ba bia mutumi ye ma me kufu sa wo so due bu agada wa wo due bu wo yo kristoni o wo be ti nyankopon adi wo ti nyame asenti mo be di nyankopon ati enti ya no ma nyina na wo so ba abonfiri ba beka o dress se na wo dress obi afa obi aka se men dress enti mo so le amokwa SP Appau mo se ma me na bubu mo pese ma me no beso nyame bi ma na mo nkan che ma me nyam so so eye mo ya na enti yesere mo enko am fa message nko ade ma me na de wo tan na ade na waye wunti ade a waye wo no ama wuntumi amfa nche na enti ma me nyame adom ama sese ma me adom Mama Kaakyire na mo ye sa ya mo ye munyai wo awunim so ko basa be na ma me ko ye sofo ba aya do baby mama nyame som na ya bre ti wudi di atami si bia wudi atami ti so ampa se enti obi beton na se mo kan se meni atama na me dasi wodi amenenya mo first and last wasia me post to be me video a me da nyane ya mo ba na mo chochonko hwiakai chase bi nsam o me page ase wasia wo mpem asam abaji de o me page ase ma frao wasampafo agimifo mo nwan ana yoka yase me yanka yoka yase me yanka enti wakasa pa mama ya wo yeso ba mu diatam sanya wo pe bia me wo picture ni na ba o picture ni na wo ye kasa bi wo ho mo me njai eyase ye pe help social media so anytime bia asem ye pe bia na ye ka dabi ama for hey
amafo suaye emofre suaye enne mofre nyafo Mama Kaakyire FM. mo ko hadi ekoso enti ye be sere mo tomre bia mo maye kasa ho nte na no matumi adi mu ya to aso video bi emre sisia na ye be hu de eguso a etoko asofo enne mo so ye nko ho mra sisia Mama Kaakyire FM. The way you want to take me as your co-equal, I am not your colleague. You are not in the same class with me. Go and look for your classmate. What you say? One now boy that will say a fin or basso. Me basso a chair. Osofo, Uber Timmy I penny cockra. As you said, them it will be. And your mamma who and your will be. Ejapadi ayaya menya me wunye bi afekura na wasuan se yakra ne amafa posoba kohwehwe wati pensofo. I am being honest. Afetra semuntu punonim no aya de obo boxing na se ne tipene. I'm telling you I kisoni mewada and then na obabo anyo tipene no. What you mean? Cause me boxing ne ya na me me we there koko. What you di kura me bo. Why na bet you $100 million abe he on any match? Who did tipen? Until you bet me abaye shuffle. But answer a good tipen. I'm being honest. Your levels and fight with them. I am not your co-equal. Are you getting me? No, asana make a wunyanti asema me nchiro mu. What you mean me this often now can't you me say me chai me nyini ansa na me this often na de wadi a chefri ne nkora abremu no me ne ye pe anya uti pa na me ana bo ne bo pa eh rebe obofo takum obofo oye bofo man Hwiakai. oye bofo man o man ni na bofo ni this one man na bofo ni o dia ani no ma gidi go ha e wo se wunya abotre bon wo boy ne same wo senya me juma asre wo se ne same etu abobo ni bia ana obi su gbo bi eja wunya abotre aya wunya abotre Espia ponyo nti sem bi ba aya yesere mo ani die kwa so o ma abotre mbrem na ma no matumi adi mu me dase sisi ampa susu ampa se sisi ase mantem e wa na mu nyam wo na moto ayambi asobufo mu hemwa etu me faso bi ma o man su ye dam o man bi bia be koso a mu ba mu eyeye mo na mu ba mpa ye mai na ye ne ye ba mu na ase ye se drum pempen so bi na ye ne ye ba mu na ase ye de mo de ye be de ya ba ti ye be sere a place I be Mama Kaakyire FM. Basa no me munya na da di nyina no e wo si jai and so le madru ba bia ya munya botre se no me be tu kwa ho mo na mo de pa bo beta mo so fo ati no ka urade ye sofo ma ne mbra fo no ma titi bi amboa na eno matumi adi mu amoso de ka ye dabi o mai ne kuta so fo bi kan wo saso fo ni mo a o mai no akani mu o bibia mu no o mai no asofo wu enti mu me ye ntufo pa mu ye nya botre mo me ye chichi ye ho we mo me ye chichi ye ho we enti obofo prisa abre ko mesere wo de asi bia da se de jai why ona de yesu mo jaba enti de ona de yesu mo jaba enti de ha ba ro kwa kan won ti ade ani pa yemu enti yesu mo jana wo de ba na wo kan enti de be ya mo te mo wase de mo jai sa no ma no ma na mo ye no na ma nya mo pro dia o ma nya mo na mo tim me dase enti se drum pempen so bi a ma mo aso ko na mo cheche mo ho we abebua kese ano dabi mo nya sa no ma de bia ntokwa Wani mo me na ho mra en ko tie adum chie bia ano so de Audio
Memeka nsɛmpa menkyerɛ ahiafoɔ. Wɔn na ahiafoɔ memeka nsɛmpa nya dɛn. Menkyerɛ ahiafoɔ. Ɛmfiri ofie. Ofie ne bi kura Yesu no firi Nazareth. Ma bontɔ yam. Amen. Amen. Aha yankwa. Wasoma me sɛ memeka ɔgye menkyerɛ nomum. Aha menkyerɛ nomum. Ne adehunu menkyerɛ anifrafoɔ. Any adihunu menkyerɛ anifrafoɔ. Wɔn mo kan Bible no ayanti ase. Men wɔn mo ɛsom nyame nso wɔn ho nim nyame adeban no. Ɔsɛ ɔmmɛkyerɛ wɔn. Yes. Wɔn no mmɛka de nim ɛnkyerɛ anifrafoɔ. Ɛnɛnyɛ ɛnna ɛkɔ so. Say quotation what preach ya Bible quotations are me tell you bebre so what ya and one. Yes. Member card the name said sumu be a new na wa benya mo spiritual marriage me card the name me tira was say uye obi ansam Eji what their mouth is way and tokwa. Enti wa mamre ne wa kwankyerɛ ehia ne twaso counseling ne consultation ehu hia. Amen. Yes. Adinimu nkyerɛ ne frafo ɛna me kyerɛ sɛ yedie de ya fane nyame nsɛm ukɔ nyame ne mu a Fobuo poma nti panichao nasre enkokumo tamfo na osishira. Oh, amen. Mentra dinim entra nifra for ben very stubborn crazy. Yes. Na me maji won a wa peche won nkwa. Hefo de apeche won. Na me medi one ma ya peche won waka kwantuom usuro nkurom waja nyaja wo ba ho waja nyaja wo awofo ho hwede waye hwede wafon aka hweyade de aduru ni gina so achi fiere mpane wase me medi won kwa won a ya peche wo obi ansam agi wo de amafreso we ye ntokwa ya bio. Mamre ne wa kwankyerɛ ehia ne twaso. Esrimpo. Hey. Apesa unim kasa sa. Unim kasa pa o. Unim kasa pa. Kaakyire FM. Nsamba ya mutumbo. Wase wo bɔkɔ pa wo de babu ne beyina no. Wa ka. Wase wo de babu ne yina nti babu ne mu nsam no guso wo ka. Emu na wo ka. Na emu no opanyini. When you say Reverend Buffalo, no, or Yakra, and we are penny. And you took a pensubia, when you say, bet me, I won't. I want to be one of us. Bet me, what could I be? And I also said, oh, bet me, oh, baby. And I'll bet me, you wouldn't be. And as some pa, Yabotre. Men want to miss us so cry. Medasi. The other way, why, then you know, why I dear, I'll boy Juma, but the minute I miss us so cry. Enti munya botre ko na no nsem bia mtetete ano wodi bi tutumane metepa na me ma jose menka ho asem enti misro ofisa bere kom mumye nya botre ma ye ho ni nya botre ma ni nya sa no ma no ma na tem ni dia nya ade we de ba wa he video edi kan ye hwe kada kasi ayi ni na e bam gabi so we panyina ana panyina we no amfa woni panyini bobo ni jaw en samba nya munya ni nyina mo ma sumje ma o mai mo no mai ba bi aduru ye ni aprepa ye nyina ya wura sumje ba bi aduru no man koyo ya yesi yo amapuri ya yesi sa no ma na mo yer munyai atem di munyai kasa twetwe munyai na die nyane yanka no ne hia ayemo so e de free sable ko bibia nya sumje free sable ko ma mente se
Mwanya kasa bia mo kasa bi. Yesa pasa ba blastem. Mo bia ma mente sa mo ku biem. Mo bia ku biem. Me mpento ko bia abiem. Na asumdie mra. Na bibia ntumi kama. Adu che bia o kwaye no. O kwaye no wo se aduma na se na ache. Ba wo se aduma na se na ache no. Wo no sa yesu mo jan se wo so ye bi. Mo nyina mo ye. What did you say? Mo nyina mo ye bi. What did you say? Oh, enti mo ya mo enti ba bia enti wo ya les na wo kan obi de. Wan ko obi de. We say mo nyina mo nye. Mo nya botre. Mo nyina de bia to kwa ne no market na. Enti mo nya sa no ma. We ya ngaka minim so obi ba kasa. Obi ka ni ope. Wo de ka. Ka. No se ya so be ba so lady na. Ya de se so mboso. Ya so bonsan. Minim se de ya aso be so lady na. Mo ma so die ma o man mo bia ko biem. Ada me hu so obi ko me ba ha no. Me ta ma. Won se ma se desi me no bobo ne pa. Te free sabre ko mtutu no ma bi. Mama Kaakyire FM. Ai Mama Kaakyire FM. Mama Kaakyire FM. Obi ni mo bi kire dwumadie so. Number ne go screen so no. E bia na won sem bi, bia na bibi ha, bia na no ma bi nkoyi. Bia na watete bi. E bia na wo ba bi pese be fo asem. Ai betimi aba. Agwachi di wakani aba saa. Nti no bibi wo ne hawa. Nso tumi ka kire ya e betimi etu ana mo. Na ade bia wo se ye bia no. Etumi abe. Enti munya to kwako ne de. Wa nche bia wo ye wa wonye. O. Wonye kra. Bia ya me pere so fo ye nya atwumu. Munya sa no ma no. Wo se kire aso wonko, anso na wonko. Wonko, na wonko. Wonko. Me se mi jesi aba free sabre ko wa ba wa se dem bo ne bebo. Enti free sabre mtum bu ase na no man tunye kama. E bia na wa bro chimem. Na pese e ba be fa no ma bi ma. Obu an pese o ya doye bi. Bu an pese o ya no ma bibri. Betuma ba be fa ne kanyame nsira nso e de ama. E no ma ko fon kra. Ba be bibia ma kama. Ama bibia so tumi aka wo Ghana ha wo de nwan se obefa number no fa Ghana line no aha na ma mo agbechi nso mo fa agbechi line no na fa bibia ntumi nye kama na hwa mu so ye afi mu tokwakon mu nyai atemu bi mu nyai eno ma empra obia njai na fa ye nhwe de Nyankopon abeye mo hwe makwan ye makram baba.